ana Nyankopɔn bo asofo de omba ga na ha no de bone nko no mu ka ana den ne keka nyina behwe ne yabɔ ho komo ensem ya foforo pika ho ana yesi nkondwa ye kenkan de amam bidin de osomafo Kwame owusu dikasie KOT ana waso egusu ya wutie mi adehye ma enjebre na ye twa nwusi makuma bi mra kase ne nkire mu no enam kwan so ba Liberty FM the giant of the west. Ewe o man this year ma yenhye kasebo no ase emfama hu yenhye kase no ase dia ye nyina ye nimsam se enche ye bia ana briche kase pa ba o man tiase man Ghana ni nyina ne se Ghana this year kro ya yenka bi nhemu ye nanso ho da ye kura se o hawa etise betumi aba be hantan o man Ghana ye komu dia rehosam sei aba ene na no uguada ene uguada tuntum papa ya o man no ye nyina di koja boy ye yem de kire bi se opani ya na ewu ba o man Ghana mu aka ne no na hwe o man Ghana ye bambo ensem so Minister for Defense ye wura onmonyamfo ma ne boama oh papa yi ene afoforo bia eka ho atwa nananom wonse do enam ewiemhyen akwanhia so ananka ye hwe animu se wono nkodi dwuma bi di aboa ma o man no ne nka nkɔ ne nkyekire aba na sane pani abu bebi se etuoto ya na atwiri be ma abu ntituo na nya ato ama be ma emma atwa nananom ewonse do ere ho sempa yiye ensemba ye nipa dodo no na akasa e de afa ho o eye den efa hene ne keka ho ye de se fa anyu se ye den ye nyina ye hwe otwe di ampo Nyankopɔn esanse ono ene de ababedu babia ye wi enam so ema woyen kase bomu na anu fiada yeto yensa frem panifo ne ani ntiri atwotwo wuro dodo no ane wono bonkomo opani ya ono ene ye oba Atoya TV mantam a ono ene ye coordinator ede ma Atoya TV mantam chief imam ya owo ha Alhaji Abdulrahman ye ne no bonkomo ma wogina mu ewo na nano Muslim fo nyina ya wono Atoya TV mantam anamu kasaye ede tu dwase ne abai no ayayam hyehye ayarehwo ne santi se wogina ewo Muslim din akasa na ne owo nsama wodo no pi eka mama yentie ne nsami wode tu yanim nanu jina aye original chief imam Sheikh Ahmed Adam ene Islam fo ne Muslim fo e wasin no fo na mu na me kasa bibi ebesi bi ade Yankopon ene eda de kasa yi aye akunafo ene aye awofo no mu a o man kasa wo mo ba kasa o mo de no eboro ye de no so esire Yankopon so bo mo abotere bibia mo nya nkrahyense edi ka kasa yenim se ye de ye hie mu no yenim so nyame de tum ye ne de se de isika ya bre bia mpanfo ka kire ye yen kasa call inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kondu se de Yankopon ameti Quran chapter 2 this aye 155 no so se no kura se Nyankopon meya mo nso he se me di bibi eye hu anasuro me de be so mo akidi obeka ne se ifiri nyame ane nkyɛn ni na be se akɔ se de si ka yenim se enkwane nyame ne dia be si bi ye wo se nyame ne dia sedama no se de agya ne yebɔ mpaye e ma ye kase ye nkɔfo o ma den akɔ mo nkrachi se de sika ye Jeremiah chapter 22 verses eye dan no so me yeti ase se me yensu ofuo ne mo me nyam no ne mo sumom ne yensu be bi a wɔkɔ se won sa ma be hu na wasa ase bi nti sabere ye kase yi ekura mpanyimfo kɔ mpaye be bɔ ne se Nyankopon se de be ya be bi o me kɔ be de ache wi ase omo aha enti ano ne empire bokasi a ye nyina ye bo ne asiri de anya hia wie nanso yesre awrade se dachi bia ibehia mu e wo soro ho no ye hia mpanifo wo Abraham kokum ne yento aye yiwura enda nyame ase na eni ya yete ye opani ya wo ye coordinator edema chief imam ye wo Atoya TV mantamu Alhaji Abdulrahman ena wo tie nkan na eno achi e wo kasebo no so yesan so eni opani ya se oba Atoya TV bantamu a Baptist in sorry ya wo Atoya TV mantamu nyina no oye so peni oda wo ma no na yesen position no enye position keto a the breakers ye pa ono kro ya enso ena obasa hwiyo so mansi yi mu a asofo anasa Christopher nkabom komche local council of churches ono ene titire ni ya woda wo ma no Reverend Frank Donko ye ne bonkomo papa ejira council na nem ekasaye ade arehosem ekasa tudwa kirim se yesie die asia ma ye nyina enti ye nyina ya nkyekere ye ho wre ya so peni so ekasa sei ede nsem tudwa Tie kakra atwam ne na ye mamanyi ewu wo adwasma brichi bo man eye asem kese ye tie no hadwen fise ankofuku nyina ewo alupenum yankofu a omonsom oman no meka so mo ye titrufo enti epma obia otie bia bonyanya se adena asem kese sei etu oman ka na ya be ya Christopher be ya asofofo no de ye wo mu on se yankopon abo ni asno one promise say o mine na yetim no wi say yetim no
ɛbɛyɛ problem free ɛmom promise yɛ sɛ obe deliver enti deɛ ɛsie no ɛha adwen ɛti amaiman mu sɛ ne nansen bi India airline ɛkɔ crash yɛ deɛ ɛsie no ɛyɛ ade a ama ɔman ba bia ɔman ba ka bia ɛkɔyɛ ɔman ba because saa nipa maako wɔtwe no binom ɛdan na the nature kwan a wɔn wuo nafa so aba awerɛhoa to the sense sɛ nipa nim sei no bɛwu na yɛntumi identify sɛ asomasi ne nua yɛmɛka ne sɛ asɛmkɛseɛ na ato Ghana ɛnyɛ ɛyɛ ɔman Ghana na ne kurakura mu sɔfo pani Reverend Frank Donko ɛkasa na ɔde to dwa kyerɛm sɛ bania ka toɔ sɛ praye wɔ yi baako na ebuo na mmom sɛ woka bɔ mu a jana ni buo no ɛde yɛ papaapa enti we no ato ɔman no party A party B ɛnka hweba ɛne me ankasa ma manyokuo ya mfie mpim yenu ne aduonu watwe ye ba bedi ɔmampani wɔ man mu agua donkoi wɔ se nyɛ no no ya fa nto nkyɛn ye nyina yɛnka mu sabre ya de se ekoi yɛntra ase ɛnyɛnka edum ɛnka wɔ mo na yɛnhu sɛ ɔman no yɛ baako yɛmɔmpa yɛ enso ensre awurade sɛ ɔmmra ɔman wi sra ban mu na afi ɔmɛboa yɛn ma empuntuo ɛne abrɛkyekyerɛ nsɛm no ɛnkɔ so anka yɛn nipa wuo yɛmfa nipa wuo nya asɔre sa ɛne nti na meka sɛ hwɛ obi dan wɔ bi afɔ yɛ nkurɔfoɔ ebi kora ɔmo nsa so ebi no ɔmo yɛ ɔmo abusuafoɔ so enti yɛn nyinaa ni awerɛhoɔ ma ɔman no ne ɔmo a asɛm wei aka wɔn paa mɛka sɛ the immediate fam ɛno ɛna yɛn nyinaa mbɔ mu ni awerɛhoɔ ɛmɔ nyankopɔn sɛ oyɛ ni ɛti sɛ yɛkɔ yɛn kotodwe no ne yɛsrɛ sɛ awurade mpo ɔman Ghana yɛafɔ mu mpo afa kyɛ yɛn na ebi yɛnsi yɛnsa saa bɛtumi deɛ yɛwo me a deɛ mabɛdure paa deɛ menyɛ hu na crash a akom nipa wɔtwe se wɔ ɔman Ghana mu enti mɛsrɛ wɔ ɔman Ghana amanyɔfoɔ ɛma yɛmfa wei nyɛ amanyɔsɛm yɛn nyinaa nka mmɔ mu na yɛn nyinaa mmɔ mu ni awerɛhoɔ ɛha adwen hwɛ ɛnɛ sɛ wohwɛ yi a ɔmampanyin berɛ a wɔgyina berɛ a na yɛde fra wahyɛ ne nsɛm nyina na ayɛ nisuo obi awerɛ enti mɛsrɛ adeɛ no a asie no ɛka ɔman bɛpa biara ɔman bia ɛfiri sɛ saa nkurɔfoɔ yi ɛyɛ ɔmo private to executive na ɔmokɔyɛ adwuma ma ɔman no nti yɛn nyinaa mfa akoma akoro mom ani ya wuti yei ayɛ sɔfo pani ya ba atoya TV mantam a Baptist and sorry awodo ya ɛwɔ ha nyinaa no ɔno ne sɔfo pani ya ɔda no yɛ kasa local council of churches ne nkrabata wɔ sɛ hwiyo so mansini mu nso no ɔno ɛde titirani ya ɔda no ayɛ Reverend Frank Donko ɛne yɛne no bɔ nkɔmmɔ yi na ano a wɔde nsɛm ne awerɛkyekyerɛ nsɛm ɛne afutuo ya ɛte sei no ɔde ɛma adehye nyinaa wɔn so wanya bi ati yegu so aikai wo sɛ ha yɛ liberty adokuru mienu na chiripɔ enson kasa fidie so ana waso egusi awudie wei aya nwumre no nan kase mesra Facebook no kɔ hɔ wonya kɔ Facebook akɔ hɔ okɔ a wode ane sɛ bo my liberty fm oba bo modern like sɛ wadwenkyerɛ yɛ fa kase yɛ wono fa gu o ma ebrepam ye bagye bre na yakin kan ede amount wo de okɔ abɔ my liberty fm abrante friend sɛ ADB na da romanti wade ni nyina agua kama pa enso ede amaye a ye bɔ modern sɛ wadwenkyerɛ no so brepam ya yakin kan ni nyina ede ama wo ye kwa ahoma no so ne yakɔbɔ nkɔmɔ na ɛna da yi sa de hye akɔ abɛfo ntentan fidie no so a ɛkɔmɔbɔ baako ya beto dwa ne sɛ aban no ɛna mpanimfoɔ so de krata tintintintintin ɛde aba mmɔnten na krata ya aban no de aba mmɔnten nyinaa ne sɛ ɛkame akɔyɛ sɛ wabra to yire nkyɛm kɛseɛ sɛ to ɔman Ghana no a yɛbobo ho ne yɛdwenbwe ho no ne ɔbɛte ya ne sɛ odiifoɔ bi de aba ɛna me nyame yi kyerɛ me na baako kura sa yɛ mahi kura ya medwene wa mente aseɛ kura ne sɛ ɔbɛte ya ne sɛ we kura de so ne die ni mu ɛba no ano ɛden na yɛ sɛ owi adiifoɔ no ɔmo ɔman Ghana mu adodo no ano ɔmo timi hyɛ nkɔn kan kyerɛ yɛ mbranteɛ kura no a yɛnya wade yɛ sɛ ɛnkyɛm obɛware da de bia osunko ana adiifoɔ no bi pɛ sɛ ɔyɛ nti aban no kyerɛ sɛ nei ɔnsi adiifoɔ kwan nemo sɛ ɔyɛ odiifoɔ no nyamenya da bibia kyerɛ ɛfa ɔman yi ho ne yɛde ɔyɛ ne anaasɛ ɔhaw bi bɛba a wode ɔma bie kwan bra na ne mpanimfoɔ medi nsa wɔ so ɛnsɛm nti yɛnkɔ ahoma no so a prophet Moses upon ɛwɔ ahoma no so yɛkɔ na afei yɛne no akɔbɔ nkɔmɔ Precious New True Faith Church International baba awurade asomdwe nka ho ɛnka ho soso minia
Abana bibia boko ene dai. Nyame adom ya ho ye na mo so Nyame adom otepa. Yo, this liberty at your phone na ho ye da nyame ahye. Yo. Baba ma me san so ma utiri nkwan san san na wotwe yam na mpanyifo pagya udibre every acting district pastor, ediko district pastor. Mpacho ya no ko ba. Mpanyifo fi aburupe America ebe ma ye so ewo kumase. Yo. Nyame ofia de twamu ya anti ene ya na ya babedu safi. Na nene domba wo wasino fulina kwari. Yo. No kure. Baba ma yamhwe yankomo ye edapono so nyina ne se ye kese no na watwi oye ne bridge kese ya eto oman Ghana no anya ato ya wie ne besi esi awie afede akire ne obete ya ne se odifo kankanjurodu odifo akokọ me na me kese yi nyakopon di kan yi kire mi o na ne kekeka ho ansem bebre adifo mu dwumadie mu no se nyame yi bibi kire mu a sanity Yo, ma me fa asemi fa Liberty FM kasi tiefo ina mu tie Liberty FM se ebadi asudwe kan mo se hwiman ne dom ene mpanyifo titi na wose hwiman na ne Liberty tiefo ebadi ontram da papa wa ko ba obi same no sanity ye ka che difu a odifu ye nipa bia na me yi bibi di kire no na se wo ba di tudi manu a eguma hudu bebre ye wo de wo kan intasem ye wo de wo hyenkom ye wo de wo sayare ya doma chede no gu ahodo eti ubi wo wa ne de ne te enkom hye na ya me bia ma no se on hyenkom eno no ye wo ne nyakopon tem ahyem obi ntimi nsia no kwan na ye hwe de wo kan ya wo stay na nchen obi ba wo sisi obi ba si se ya mi bibi kirewa se ebia mi mosi amwai bibi tie na ba betom ya e che se wo frame na wo di tuma ni te ade chei enna mahu afa ho enti anamon ben ni bitu afa ho ade ye kan yo se bibi wo wa ye ko su na ye mamu mpanyifo atitiri no enna ya na difo ni nya o mo ho no ma bi sei na ma me fa bibi ye mfanto ho se si ame hyese hwehai na ebia me difo nyame adi o mampani John Mahama na ho sembi ayeden e di akyere me bisa se be de ni meti ko papa na mane ade no so gu o wa so na ewu ebe de na papa na temenka se e difo bi hyehyewi aye fo no difo muti so po ebe de no wu enya de obe hu etidi atia ne se ade no so aba no to nyame bibi kire o sa na won kan ya se ye no kura pa se nyame na ye kire wa se won ka ta tem na o won to o da kura wona iti de beba ni se bia o de betu na so de mananim se we bi nim papa we no ma won pe no kan che ne se we di fo bi se won frame na menini nkomo ba sai sam ne de untini nka entuja ewo edom nanim baba ma me hwe oba bia na me pese mete ase kakra ne se oyo odifo nyame ada bibia kire wo na sebio se ne wo kan yayi o mampani ene nyame ada ne ho bibi ade akire wo enti o mampani amma odifo untumi nya bibi nsi ni aba no ho kwan ye meka ne se obi o ma wutumi nya hwinti ano kwan cause ye ka ndumani mu a wona wo asem na ba etu mum na se wutu ho anamo ena ye ndumani na na ye ka afọ a wo bekọ ne se ejira Yesu Kristo timu na twam ewo ni timu bibi ho ayesa bibi ho aye woni nipa no mienu na mo de no ma eden agu akom na nyame afaso ayeden abo nipa no na aye kama na jesi anu wo te nipa no so wa ma ebe den no timi agina so ayeden atimi aboa no mpabum mutimi eye yina no betimi aka se yenyina ba bi ne mo mpa ye se bia se dabi jesi nipa no twembel ana wo so bia nipa no so ebe den no timi akọ contact nipa no hu se nipa no mani eti dia wo beka no obi wo beka no no apiki se nipa no no bia wo de wa de ama nipa no saka nipa no aya sadia papa hu ndi madie na wo se de yidi no efa eti obi wo de se hu nipa na nkasa ase na woti bia aboa no jo baba ma yafa won nsi oba bia sese abeto dwane se mpanifo kire mu se kamya go sese de nkom se na banano edin matemamfo yam sese won mo enti ne wo yodifo Moses opon wo yodifo kwa me wusu nyame ada bibia di akire efa oman no ho omampani ho asoafo mrase bedwafo bi ho na se
ɛho akɔhia sɛ wode to dwa a ɔma bia akwanya na tom sɛ wobɛtumi ne mpanimfoɔ aba bɛdi nsa wɔ soɔ ansa na saa nsɛm no sɛ wohia sɛ ɛba abɔnten wosom sɛn no many am dashi e tema ya de ba bonte ne de ya na emoa yam sister de yam di share den e bre nipa it is said man pani e de si wo se wo bia pani de e ba bua Ghana na bua Ghana man ma so bia so den abam e sa se Ghana no ye wa deep room so ohun it is wo bia kwasare to mo de no ma bi tu dwa ne se bia me am wo wa se ma bompa ye wo bibia fa pani bi ho a na don't say my friends are no man na me ni pani ni enu ade e de komo ko de say ukonya MPB wu ko asem a oni se sika na oba bepe ukonya DC bi wu asem a oni se sika atro difo sika na akope be wu na asem no so na ade na to no ti so mo pani de si wo sa ade de ebeboa e ti se de be ya ni aka de ato social media no sa de na be den e betwa na e de asomdwe ko abro man no ama man no so anya na asomdwe Baba mede wo si oman no ohwe adi sema wodo e beba na no radio bia na bintie kura de obo ya bebo se atoya TV man tam ha bibi besi na adifo ya wono mo hyehyɛ sa nkom ya omo de ayam hyehye ebra atiasefo aye wo ha ene oman ma de nyina na futuo ben na wo de mayen yo de me de ma me nua ma difo ni na ne se ye no kura difo a se ya me de bibi e kyerɛ ye ya ye mo modern se se nipa ne hye ha ne krakra ye be hwa hu se ye be nya se nipa no ye be nya de normal ye hu nipa no na nkomo bi e wo no ye ne na di ni abɔ ho mpa ye ama no ɛna mɛsrɛ wɔ mo be be se mpanyimfo no se so difo bi hu obi hu asɛm na so pɛ se hu nipa na ɛyɛ mo ma kwan na nipa no ko nipa ne nkyɛn kwaso bi ho kwa nipa no ni secretary na buso bi nim se sika na akɔpɛ wɔso ni ho obehu na asɛm na si iti ni na di fo ni ya botere e wo nduma die ni ana yeso ye kwa omoma kwan ye no mo kasa na mo ma no bedamati so pani erade asumdwe nka enka mo so medase bibiri opani ya ye ne no bon kombo yi eye pani ya se wo ba to ya TV mantem mu a asafo ye friend say Precious New True Faith Church International ono ene pani ya woda ano se district pastor wotenenka okuada ahwachi bia e wo kasafidie so ayo difo bosis upon ene ne no akobɔ nkomo na ve eba ne sa nkomo boya na nsemu ene nam emframa mu ene ayamhyehye awodo ya abama temamufo no yewra yi so akasa ede emu nsem ene adwenkyere ya owo no ode atudwa yento akase yebɔ ne so e wasansem kro ya so enam so ema na watwi mu no sahwiyo so mensini krachi ya wono owato ya TV bantam yewro no monyafo domrik gyasi ane sahwiyo so mensini ene DC empanifo ene yi wonom etwahia ye ekache mu sei amamre ne amane kwan so empani sei obi nka se puntuo nse na emom se nyase a ya na ye nyina ye kabom edi ne dwo na enya ye mpa ebo ene se ye bete se brichie kese ye ti sei ato omanti ase man Ghana nenso ye be ne den enya abanesa no so de na e wo se oman nyina ye twadwo ne santi enam so ama ye kese no mansi ni nyina no ene DC amanyuko ne mpanifo no wono bodwa data asinkondwa awo pet ne atena ye wa ha enam so ama dwumadie no aso no monyafo Dominic Gyasi ekasa ye ede tudwa kyerem se sa oye ne ye ato oman no eyade se ano adin ye papa na eyade se eha dwene ye nsusu sa na nso anya abanesa na nso moma ye ntie nsama wodo a zebra yi ekasa no ode etu edwa ema onso otibi ye ntie ne nsam no na no ko de chekesi a efo man Ghana na mompanyine ma man nyina so te se ne emedei edibesi wo na ye dia kai enuano mu a mo hwere mo kwa abra na mo di djuma e dia so mo man Ghana no eno na mpanyifo kan eti apam ho a ama ya betra hanum kakra ya ye ne mpanyifo ye fra pumpumpo ne DC na yitwa adwi na ucha yo so hanum the petty mpanyifo nyina I don't know it is also from the former MP on our point was edu the current MP and now you read kita ho bebre e kasa bebre na wo sanka wo ye nten enso no ye nyina nim the way and nemasi akon next week the to aso ne diduma no e wo nkran ho no ye so ba na wo sanka akon no be bi wo ye nyina gina wo man you so conference chairman e wo hanom
yen Queensland organizer any party to what in a Hanuma, ye kai, the Indianum, quite my faso a free mo. Na enye yare mu ne bom na ya na mo mu ne to dia boa se de be ya Ghana enkan kan galam se ya ya kan ho asem a eto ntwa de eno ho na mo na mutu a akofo sa oye ne we aba ene omo kan asasofo ho bio na so mo di ma so se dia boa nyina na se ne enam so mo ma hwero mo npa intimi ka se ye ye won kan ho nko a na ye die ye mfa ye ho ya ta ye so ano nse ato omo mo nkan ato ye na e wo ha ye kan fofo amo nfa nwotwe abeti we abo mo na minia ya sama emodu menim Ghana bakoso bibre se bi asibo kan hadade ya na nyade ya wo ebi si down monyafo ya ro sampa ya ato oman no a ye bobo hu ya na ese Awurade se sa brichie kese ya abo oman no Awurade na amoye na ema ebi ema ya kwan mu ebium enti ene ya woti ye aban krat pani ya ono na gina mu de ma de hye ya wo sahwiyo so mensinim ye wura monyafo Dominic Jesse ana wote ne kan ano memne dai wa bra wonom ye nkai dum na afi wode akai adehye ya wonom enam akwansia so atwa nananom ewo ensie do yaro wosem ye me nyina ho hyeden ene yakọ kwan sonko so na wa bra ensem yi ne oye nei ekoso a oman ye bobo hu yi no amane boy ya eba nyina ene se ne wode wani ekyem ewo nantwikumye ya eno eye brono ba kwa wo bibia ni ya eno ewo atoye TV bantam bibia ni anwia so bekwai mansim ha oja brantampa atieguo ya enam so ama ene baby a ye pama de me kire dressing making shops besem yenu asedro be enwachi enku baby a ye to no hairdressing shop binom so nyina no ejadam ya ni nyina ase drobe enam so ema opani ya woni amansan edi ngita ho ewodum judgment kuo ye wo bibia ni mansi no emu ye friend no ora rich mon apia ene ensamtwerefo ebo nkomo ama wo kire mu bia wonom te nsem no ne anamontuo ya wonom etufa ho ene babia ogya no etibebo ne ho mone ese niema efa yi nyina fact ye ba ne gina no odin fa na first na ejana to na eda shop ba kumu but because of the intensity of the fire and no ye men here fast etumi esavage the adjoining stores na eka ho no although na atoba kumu but na etreko etumi secure the other stores no ana etumi edum eja no cream sinus ade ne perfume sin ade ebi so opam ade ewo ni shop na think say couple of others no so ono so mo confirm ade sa na bi so ye omuye machines omo de pam ade ni nyina ahye in fact other is out for stores like can in the and your money nyina ahye kra ayare ho sempa ya we no oman no yesu no ye nhwe sanka ebete ensama etise yi ya ye rayi aginemu akire ensama wodo ye etisa mu opani ya wote ne nkan no se wode wani kirim na koginemu ewo bibia ni ene ne mpatamu ya wono na one amansan di ngita ho ede ma odum ja adwumaguo no ya ewo ho eye ora Richmond apia na ote se ode ensam ye etisa atudwa na okasa wie ye na bibia ni mansini no opani ya wono na odum ja adwumaguo no oda no me kire fire service commander municipal DO2 Enoktete enso ekasa ye na ne nkasa yem na o kire emfaso ya ewo so se adehye nyina no yebetimi ahwe kwan fa so de aginam kanea edi djuma sende wodi aginam kanea edi djuma wo fi awodo abomboden se ansa na obegya ho no kura no obedundum bibia afutuo dodoro no ano de ama efa no kwan fa so edi aginam kanea edi djuma na enkofa ho bia mfa mra yen na do kwa mi hu de se ahwe hadia ebu hu de stores na no bimbe stores nya bimbe ebu ha about 6 or 7 stores na meter kwel ahwe cables so woda aya installation na ebi wa acha ebi wa so na joint no so odoso ehu ntini nya no to produce it ebi wa so a won kone no wan ye check up dey bia won zamasido ebi wa na offend them weja bia ni charger ehu de sudo
Ibu ane phone we je odesu do. Ibu we je bibi odesu because in there you share no yen sheda yen ya power fluctuation bia. Ah you back there because of power fluctuation thing. Bibi o ti we si. But me share the obi je ni bibi si do. Nti eguru ya investigation ya. Enti o ten kasa ayarehwo sane eniama si kwo wo mayimu no yesre Awurade bambo yesre ana hwe yie so yade enwunya yie papa sa wo de anyinam kanea edi dwuma bia e wo so hunu kwan pa obefa so de edi dwuma na enkofa ogya bia emfa mba emma ohaw bia no emeto yen enti wei eye adis opani ya ono ana eye komanda e de maudum judgment gonkura bata e wo bibie ni mansinum aye D02 enoktete ena wote ne nka se waje bre na fi wachire ensam ahodo mu sei ede akyire ama enema nyina hanso no atimi akoyina wo anigide akase bomu no ne ayede atu dwa nyina no ene ni nyina ekfa oyende ya asi ho enya anigide na nso kwa abefo ntentan fidie no so a eno ana ya ade se eda ho ni nyina ne se ye kasai osofo panikum chacha ena ne wabegina abefo tentan fidie so papa oti ni so na ni so ya oti nyina ene se ye kasai odi ya papa se enipa mako ngwatwe ya oman no wonom esom asomfo a wonom esom boa se oman no puntuo ne nkanko ebetumi akọ nkan a oman no ka ye hwe ni mu se aka wonom dwumadi a wodi no de mfaso pa ebebre janka bia nhyem ne hu ya ne se oyene chencheje pa na ato oman ya ye wura obo osoafo ya na ohwe oman bambo ye ron bonyafo ma ne boa ma oboni dia utumu se na ni so e wuro sofo pani ya eno ene sem a yedi etudwa wabra ebrei asun de yedi kasebo nyina asi esra yedi ba ye na titiri nya gina uyene ya ato my Ghana yeda so gina ahweho mu a yedi ahweho no ekọ sofo pani ya wada Precious Neutral Faith Church International ne bonkomo efa adisem ya mpanifo eka ehon sam no wachire emu kakra e de akire yen eno achi sanso ena sa hwe so mansi ni aban kra pani ya wo ho enso akasa de nsema tudwa de adesede pa